Yes, sorry, no. You can't tell me, say, Papa, one pa. Was it or the ebunu akataso, or Tabi, and so a gina, and me posso. Nanim kenti, a Johnny, a panana ninti, a yentum echo. Oh, Irade, and obey, yet the Akara be shut out. The David make it a shit every day. You should have ready. O Fransa and Toma. What tre or sumu. Na ordinary pia as Samso. Sompa FM. What the moon community as yenam. What the enframa ayen above. Papa way. One ten said that. And said you was born adium. Wada. Endi Shirana was ye Shirano. Shirana was ye Shirade. Ewan had the bone. Ewa ni Numa. Ewa ni Numa. Endi Wuye Yankubo Numa, and I miss me Yankubo Numa. Eddie. And obey Yavedana say. My keyboard no ensu. Na yan shas yemfa entontom erade. Enti David Oguso sa juntuni a otworo Nyankopon na body na otworo ne a Onyankopon aye. Enti obedru 33 no eno say meti asie yi meto nyom mama Ewurade mi wo hoyi meto ayeye enyo mama mimi Nyankopon yeti asi yeda na sesa wa ma yeti asi kaza mimi ti asi meto jom ama Ewurade ebi to nyom mansa ebi to nyom esa enyom ema aduane ebi trasi swa enyom aduane ebi trasi swa enyom ema ensa osi mi wo hoyi meto nyom Endi ebato yo ama Ewurade o se me kina isi Ewurade na mi mu ati mi isi dipo mi se odwene ne nsa no nyuma na dipo mu ye nya asete eno se ni wo Ewurade ma ye wo Ewurade adawro yetias nani diniti abakoso ami yatias osibra ono Nyankopon ashato ewo ni tumi mu ewo ni pu Yatonyo
Unyumenyinara eda wasi asafo Yehowa Odimuna Yedikunim Asaf Yehowa
hono baba yenyina yetawase dawase nadai yedawase enedai dawase musumenyina yewaya amai
Sodawasio. Everybody. Yadawase papa. Ewa wojia home. Ewa womwa home. Ewa wojia home. Ewa womwa home. Yadawasio. Medawasio. Asaforadie. Anobena sinkamudino. Medawase papa. Ewa wojia home. Ewa womwa home. Ewa woda home. Ewa womro home. Aso yanso. Oda wode doye. Ena waya daso tisani ayeti. Ewrani yadawasio. Pape, o profoda was him, o mother was him, o son and your mother was him, what the border was him, what the bush round, what the border was him, Yawaya, where they have full, the other was you, lay, my son, Papa. Everybody, Yadawas. Everybody Yadawasio, Papa Medawasio, Ano Medawasio, Medemakumina, Medemekrena, Medawase, Ewa Wojiamo, everybody pay, Asadan count, hey, Mashandara Baba, Medemekrena, Medawase, Mede mahomo dawase, mede nipedi dawase, mede makuma dawase, mede matuni dawase, yobi munyina, mede dawase, wacheme, enasin kawudi, yadawase, ewa woji, ne mashandara baba. Yadara diasi ama ya motofu nyina. Yeme wo school nyina. Yadara diasi ama ya busu nyina. Yefi pamfo nyina. Yenuanu nyina. Me ba cho bi wanu ba bi awo bia. Ye nyina wo nyina na mu kan kire urade se. Ewade ya da wase papa. Maya ni ya busu nyina. Ye nanom, eni ye janom, ye namfonom, ye kunonom, erade, ye motafu nyina. Anoba ye jina busu nyina, ne mu di aseda, ema worade. Ye dawase. Erade, eneda ye jina busu nyina, ne mu di aseda ma. Wona wachi, eni ye fipamfo, wona wachi eni ye fie. Wasam so wote ba kwa no aje oni ni fie nyina Erade pa ye da wase papa se waje ni abusia waje ni abusia waje kira efu wo masi kwa ma ni ali asedamo ye da wase ma ye da wase ma mo fre nyina mo fro bu ko sku nyina e da wase we different wo fi ba ye mu nyina Erade yadawasio Erade yadawase masuku fo kwale nyina yadawase mama fre nyina yejino mu nyina na mu dia sedama wo ye ma wo krache wo ye ma wo Erade ye ma wo primary school wo mu nyina yejino mu na mu dia sedama ye ma wo churches Yadawasi yemewo university yadawasi wo nyina enkwa ho yadawasi yo yenuanu nyina yenanum ne yejanum nyina enkwa ho yadawasi asedanka wudin yadawasi bebrebe yadawasi oh no parifo Ejo nyami yeyi iwa aye oya no parifo Ejo nyami yeyi wa ye
ehimfo ahimafo soja for ne police for kuya for ne teacher for Erade yada wase ma oman ni nyina emu ni penyina yana nanom awowom ahimafo wom asofo wom Erade yada wase nyina asofo nyina na emu dia sedama Erade yada wase Emma Omino, a mini penina, a soldier for one, a teacher for one, a queer for one. That was a sour come of my Ghana home. That was a sour new cool mine home. Now sing Cowding, a gentleman Cowding. That was a Manatian and Maba one home. That was a young anomaly, a gentleman home. That was a soft one home. That was a was of Mammy for one home. The idea that was you, why him from home. That was what him out from a soldier for your police for that was a businessman and woman. Everybody that was woman in Uncle. Everybody a teacher for that was a teacher for that was a teacher for that was a doctor for that was a doctor for that was it. That was a papa nurse for you now. That was a my uncle. That was a my equia for you now. That was my uncle. That was it. There are the Magana Akwantuo nyina ya metu kwan kwa Europe ya meko suku ya meko jentete ya Erade me dawasio mijina Ghana Akwantuo nyina na mo di asedama ye nuanu ma wa manone ye jina mo nyina na mo dawase wo mo kwa ho dawase wo mo kra ho dawase wo mo chia ho asedankam ya dawase pi ya dawase bebrebe dawase Erade asedankwa ene adema asedankwa ene adema ya wa ye ne wukuso ye ne obeyenti ya bakoso adawase asedanka udin Derade ase ema ejumewura Derade ase man ya fenu senior dana se Derade ase Erade ya dawase mejumewura Dawasio. That was a man, that was a man, that was a man, a different fiber, that was a man, and you may phone. That was your Erade, Sompa for that was your, and that was a Masompa, and that was a Masompa, Media Nina, and that was a man 21st Clinic Hospital, and that was your, Asedanka Udim. Ewa wojia ewa omwa yadawasi Eshiranka udi Moma yenshira ejo nyame o nyame fata Moma yeshira ejo nyami
Obiara sewo ayare sewo
obiara sewo obodie wo yo hino obiara sewo obiara sewo erade wo yo hino obiara sewo oya hini wo hini oye ewra odi ye kesi osunche obiara abienina sotumfue onyuma ye kesi
Jesus Christ, oh yeah, Cassio, Woodimo, Siwonina, Ayarisamo, oh yeah, Cassio, Woodimo, Ojiamo, oh yeah, Cassio, Woodimo, Chewonina, Jesus Christ, oh yeah, Cassio, Woodimo, Chewonina. Hey, oh yeah, Cassio, le mazande, imara baba, le cantari, imara baba, le cantara baba, Jesus, oh yeah, Cassio, Jesus Christ. Oya kasia wudimu wachawanyina hey le kandara baba wachawanyina onyina
Oyo nyame ba
bayo. Ebeso mono dada. Yenia sanyami. Hey, le mazandara papa. Hey, kantara basai. Li kande masiande. Yes now. Oh, yeah, Jesus Christ, yeah. Usmo. Now ukrobo. Oh, yeah, hey. Yes now. Everybody pay. Oh, yeah, can see it. You better go so I can see. You better go so I see one manyam. Wana wonim ye nyami wa soma enyare ye ni musa nyami ye be somono dada ye ni musa nyami ye be sorry no dada. Oh, you worship for pa to mini narration and sa Yania mini wa yani musa nyami ye be sorry no dada. Oh, you worship for pa to mini narration and sa le kandala basaya. Imala baba, hey, liba sai, lima mama, yani musanya mi, ya beso mono, nada, ofrano, Jesus Christ, to me narration and soul. Yani sanyami ye be sorry no dada yani sanyami ye be sorry no dada la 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 la. Na ye ayeye ene ade ma osoro ni asase yefo wote sensen ko ni pintin ade ye dede ya na ye wonko a na ye wonfana ye wiawi wanim ene dai ye de wona ase ni wayeye ama ye hira wudi ewurade pa ye hyewa ni monyam e ma wudi nso fi se wudi nko ne fata ayeye ene onyam kan o Jesus Christ dimu. Amen. Bonsam. Aha, eye. Sompa 93.1. Yay. Baby, I know what you do a video. And I will tell you, and never. Now this is the story of this side.
Heaven energy. Hallelujah. One very free swama wa untimi da. Untimi. Naka ame pa. In the program no every Thursday morning beer. I say, heaven Akwantuo. Nature dem to ta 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 ta. Enti di hu komo yehu dede. I say, echere wunia, echere wadamfu wukunu nyane no. So ontie sompa. Onfa na fidie nto sompa every blessed day. Onfa fidie nto. Ma wonchim na fidie mfiri sompa. Yewaze oye. Edema. Naka ame. Eradi nshira onsa wonai. Na ugusu ni ye sa osumi. Na yeto mpa ebono so. Na ebre eradi ehun ye mobo no age yaseda forie. Yesra ne ho emwa. Na no de mayen se. Sana hon konkon no boa yen. Ewo ye mre yem. Hon konkon no oboa ye ni o. Bra ye mre. Bra ye ntimi mo mpai. Bra ye da ne ya dewu. Hon ne de onya ne yen. Na waboa ye o se sare bompai. Empire bobredu. Eya hon konkon. Amen. Andy, are you ready? Cast a fire. Eyoja. Cast a fire. Ebedija. Andy, so we can Acts chapter 1 now. Ebra erade ne asuanfo no esiai na oni wo mudi djuma na owi na osore ne ebefa na kono obo amane ese ontwen ekozi se obesoma eja ne boshe edi hon gongoro no oye boshe ema meno na waba he abrabo mu se oyi hon konkuru firi wa enye yie hon konkuru oni pebi ehia hon konkuru mi tu fo se e recommande hon fi e ma wa brabo ne mo hon konkuru e na wo be fre no ma o kono adase e ye ja ne hon konkuru eyo nyankopɔ tu se ba wo so a se won zaka eyi mre ya ho eyi ehu ho eyi anye ni echi ji eboni ajas eyo nkuku dwumadi oba oye teacher o chire oba chire no kure ni nyina oba chire se ni obesi afa ba obra akwa heaven eya nkuku na dwuma oye chire oye chire eja no pay ye besra ne ho se o me tum o me boy
Omesayem. Yes. And the bra was shia, was in a 1 year shia. Now, Captain one said, Sahon Kunkunia Bamuswa. Acts chapter 1, verse 8. Nemo Sahon Kunkuno, Onya Bamuswa. Ubenya Ahmodei. No, what to me, I am my dance for Jerusalem and Judea. Samaria Honina was yes, Asiano, no one. Eto Brono Soya Samaria Honina. I just say, oh, Germany, Hoya, Judea. Oh, no, Mantamon, or you want to Honina Samaria. Now, go from the bar. And Mamma Brono so. If you are, and you saw them for obedience, obey anyway, and your home, cast a fire and obey Ojan and talk. Yabba Bompire is a 1 tea a jamming can, a jano, a belly, a bit to a room. I just Wame kremo Woino soja Wame kremo Oje konkro Oja konkro Oja Beya wachuma kumemo Oje Onyamicha Beya wachuma Ojemo Oje Onyamicha Sawo kunkuna pa Eti se wunne ho konkuna ye bompa ye ya ma okono enyum ne se wo na meni echi na wo kuto na meni da wo na meni echi na wo kuto na meni da Asuru abodo Bemi mikra Bemi mikra Asuru abodo Bemi mikra Bemi mikra Ye kachire nyame susum konkonse anope ye hiano omra yemu omra kaza konkombra honkonkombra mimu anope wo yeja waye bida oba tetefo no so na ye breso so Hongongo awo oye chijinafo oye obuafo papa ase okaya ho a ye ni nkugu okaya ho a ye di nkunim eja no pa ifra hongongo se nyame nkonko bra ewo Yesu Kristo di bramimu bi ano bompai ewo baabi a wo bia Biano bompai ewo baby a wo bia senya me nkonku mihia bra me krem bramimu beye wajuma bramimu
Hon Kongo bra ewo Yesu Kristo di mu bra mi mu be watan ewo mi mu be ye watan ewo mi mu Hon Kongo bra mi mu ewo Yesu Kristo di mu Hon Kongo bra mi mu ewo Nazareth ni Yesu Kristo di mu nyame Hon Kongo anope ye frau ye tonsa frau se Hon Kongo bra Hon Kongo bra Hon Kongo bra Hon Kongo bra Hon Kongo wo ye mu anope Kenya ho Hon Kongo anope me frau ema etiefo ye nuanoma ye ne wo wanim enede okeda biara sabi ojina wanim ohum biara sabi ewo wanim de wo bie na koma mu Hon Kongo bawra koma bia bawra okra bia bawra koma bia Hon Kongo ye wajuma Hon Kongo yeja Hon Kongo bawra Hon Kongo mu obi biara wo bie ne humu obi biara na ni agina ho Hon Kongo take control Hon Kongo fajiri no mu fa kuma no mu Hon Kongo butu akra bia so Hon Kongo sanie nyame ho sanie nyame ho sanie ewo hyiamudie mo ewo wotwei mo Hon Kongo bra Hon Kongo bawra ankra komam Hon Kongo bawra ankra adwini mo Hon Kongo bawra ankra ni peduam Hon Kongo bawra okra bia bawra honhom bia Hon Kongo butu nkrofo so ni pedua bia okra bia wo banim Hon Kongo bawra koma bia mo ewo Yesu Kristo dimo le mashandara baba me son kra ene me honemu mira me de me brawo everybody te okra eye odi da nyina me son kra ene me honemu Jesus me de me brawo everybody te okra eye odi da nyina madinina kupata nosu mirichai mawojano aba mirichai onyamije mirichai Meritana mojano aba Oguguje yaritei Oja fenuma yaritei Oh yaritena mojano aba Say Jesus ano say yeko yenkuro nkitu amua Ketano mezume katete nsem ni bi edi ache ho yana ya maame nom edu baby a every December mu ho no sa no na ya se awaba tube konkuro nkitu amu amache wo maame timi sori soja neja ni deli buru ni akwati neja no se ya tuja awa dia tuja no ho oba hu se ya tuja no sa ebi kura tumi di menkan ebetum ya tuja no bo hu ajana so e so sa bauti ani pe eja tutu o anobe nkukuja onso mu ojano entere erade ma wonye tia na wonye ja wo beda no bru na woja na tutu o pe eja ne dane sa be ho pom
Eja no so atutuo. Say eja no ebi empawura. Eya hohon konkron. Praise the Lord. Adia o Kristoni esese wo bohompa. Na o ma o kondo ne hia o pa eya hohon konkron. So beyeja. Because bonsam to me beyi ekura yeja o. Omu woja. Omu de na eboja. Aya se. Boja. Eso se ne. Bi o me obi hu beyi da. Na ukọ ene de nyame ehu ye mogo. Ene de ni yira. Uhu bi. Amen. Wa mo kuda de no. Omu so mu yeja. Anope eja muja. Empamura. God said Jesus Christ. Oh, konkuja. Eja no eba tete fo no so. Was no one in a shafako. Na from everybody. Na ohu eja no. Anope wa wutie mi ohame. Osro empia wani. Na hu eja no. Se wunya hu konkuja no a. Debi obodi fo be hunu. Se eja ni megura wu mu a. Ho konko metena wu mu a. Debi obodi fo obe hunu. Na se eja ne ba. Oyente. Oyeshi. Oyenam. Bribi to me pusu. Eja ni nti. Kasa fire. Anope wuti janenka. Wudi emu ahwihwan. Ana edum kura. Ene ye tunyu mu bompa ye ya. Fa ahushem. Mu ani nyine jam. Se ejan endele hohonkonko onye ja wo mu. Onda no ho adi seja. Ama wonda no bru. Kaza nyame hohonkonko no. Wo yo ja. Oba tetefo no so. Woda ho adi seja. Tachirema. Ebe sisi wadifi miyako. Na wo ye chewura wo mu. Ema wa kokodro. Ema wa yeshi. Ema wa yade. Wa ya okomo hu adefo. Biribia tumi antwa fa wonso. Esa wo nyame nkunkrunti. Ti nyame hohomai. Anopai. Me wo wane moye. Yecha. Ewo mi krem. Yecha. Ewo mi hohomo. Yecha. Ewo ni pedua no. Ye mi cha. Hohon konkron. Wo yesterday mo. Bra. Hobompai. Ye hobompai. Se eja ne hohom. On sane. Ombra hu musaja. Oma unyacha. Hohon konkron. Wuyoja. Another. Ye frau. Se bra. Ewo Yesu Kristo demo. Hohon konkron. Yesu di yeja. Odi yeja. Woya ye boshe. Woya ye nsano die. Woya ye tumi. Hohon konkron. Woya ye boshe. Woya ye nsano die. Woya ye huade. Woya ja. Hohon konkron downward. Ewo ankrankramo. Se ewo somai. Obi abie na kumamu. Na obompai. Obo nyame nkonkompai. Wo bawdi. Efrewa. Okoko bawra safoni mu. Yeja. Ewo ankrankra biara. Enede. Wabe brewanim. Konkonkron. Wuyeja. Maya kranyeja. Maya honhomnyeja. Mayendele bru. Mayendele seja. Mayenyeja. Ayeshi. Mayendele. Ewa Yesu Kristo dim. Ho konkno. Yejae. Yejawe mo. Yejawe krem. Yejawe hom. Yejawe ni pedium. Yeja. Wo yeja. Wo ma ho kwan. Wo konkno. Na konkno. Enede ya. Yesraum. Ewa Yesu dim. Se bra. Wo Yesu Kristo dim. Bra ya musaja. Fo ahode bra. Fa utumi maye. Fo ahode maye. Ewo Jesus Christ dim.
Oyeja. Hey. Ma ojanene wakumanyi naramu se musrano ba orienyi na be papai ahwote besa yare ma ojanu so akumanyi naramu ma yentu minka wasem wo to me so se musrano ba lekoni anyi na be papai le masandala mama onya me hom konkron she wo mama senia wo yema tete asori no onya me hom konkron she wo mama anobe hom konkron de wato si shane masa de wa yemra shane dinsa onya me hom konkron she wo mama senia wo yema tete asori no ma ojanu so akumanyi naramu ma yentu minka wasam wojidie mo se musrano ba ekoni anyi na be papai wa hote besa yare titi jano eri yechuma titi jano eri nuda oche free sorrow Pentecost ojano der mi wi ojano eder mi Pentecost ojano eri nuda oja so mi wi meka so anoda oja so ye wi onso so anoda oja so ye wi ebe kenchima Pentecost ujano because adere kase Jesus Christ enema ujano enkoso ndare wo mimu ejano amentenka ejano enele wo mimu enano pe won konko ma uja enele wo ankra mu dele hon konko ye wajuma e wo ankra mu ma wujano embowura akuma biya buabi hon konko take control hon konko ye wajuma kwa akuma biya mu ye wajuma kwa nipadua biya mu ye wajuma kwa adwene biya mu hon konko butu nkrofo so hon konko butu manfo so hon konko ye wajuma da hwadi seja ojano endere eye titija eye Pentecost ja anope ojano endere ewo mu sister nyamija endere wo mu brother eradija onkonkuja endere wo mu entumreye enshomreye ojano so wo mu ojano manyashi ema onyana ejano ma onyana ejano ama onyana ejano yetumi ejano fatumi mra ejano ye nyami tumi eradi tumi mra eradi ahode nijan endere ewo Jesus Christ dimu nie ewu no benyankwa be fifi nie fifi ebe swamba oh sorry suti nunti nie ewu no benyankwa ebe fifi
pem aba wo fie ho owu sori an epem se sute owu sori an eba wo chai eya ho konkro eya tumi eya power na eba ebe nyane die wo adia biara tumi keka na ho abrabo owu sori an tumi nyane Kristo no eya ho konkro anobe epem eba wo chai ewra komanu efani pediano ebawram Jesus Christ demo enya nema de ewu no benya nkwa hey leka papa ye enya nkwa be fifi yes Lord ye fifi ebeswaba hey everybody ma be swaba hey wo swaba this month obi se won swaba hey obi se wa worry owu sori ni nyane obi na nyane ne nkrofo nyane wo krabi nyane sesaya la papa makanda rabasia hey ye ewu no benyankwa hey ye nyankwa ebe fifi ebe swabo oh sorry to me oh sorry yes Lord domino repent says one day receive your miracle le masihanda baba receive your healing ye ewono benyankwa hey ye nyankwa be fifi ye fifi ebe swaba oh masiha le masiha obi ya fu swaba sesaya yes le makanda rabasa hey oh sorry to me no eya okoko to me die nyame na me ya okoko na ya na juma wodi abi ohumo onyame ohumo afa sesaya okoko nyane ne nkrofo adum bi nyane okra bi nyane ye ntenka ya wontenka ye ewo enyankwa eya okoko to me die eye tumi labasa dara baba oh sorry so me no erepem says one thing hey ni ewo no benyankwa ebe fifi ebe swamba oh sorry to me don't see ni ewo no benyankwa so ebe fifi ebe swamba labasa dala mama ni ewo no benyankwa hey ni enyankwa be fifi ebe swaba oh sorry suti hey ni ewo no benyankwa minie ni enyankwa so be fifi hey ni fifi be swaba oh sorry to baby awobia baby oteyenka bia ewo Yesu Kristo demo owu sorry anu mutome no empamra wo kra mu seseya empamra wo hoho mu seseya empamra di padia nu na se bibi boni wo mu a se yare bi wo mu a wo Yesu demo owu sorry mutome no ehilu owu sorry mutome no ehilu ewo Yesu demo okra owu sorry mutome no edenkwa bra eyenkwa hoho eyenkwa enyane o ene usare ntumi enyane ne nkrofo yes okra jua o usare ntumi empamra yesu de nyane okra fia
Yesu Kristo de mo nyane. Wo sore mo to me ne ya de nyane. Okra kwajo. Wo sore mo to me ya de nyane okra. Free wo mo bankwam. Okra kofi. Wo sore mo to me no. Ya de nyane okra. Free wo mo bankwam. E wo Jesus Christ de mo. Okra kwasi. Wo sore mo to me no. E kwamra okra. Nyane ufiri owo emra kwam ewa yesterday mo akosia okina akosia ewa yesu Kristo dem owo sori mo tome no kwamra nyane okra esi kwam ewa yesterday mo okra ye ewa Jesus Christ ne wo sori mo tome ya di nyane okra firi owo mo se kwam okra akosia wa yesterday mo ye nyane okra efi owo mo senkwam owo sore mo to me no ewura ama bi mo ama okra ama na basi ha ne imbarabasai wa Jesus Christ de mo tum ye nyane Yesu no empawra ye nyane okra fi owo esikwam okra kwami wa Yesu de mo na basi ha makanda la baba ya ni Yesu Kristo wa usore mutomeno ya nyane okara firi owo musemkwa kwabra wa Yesu demo wa usore no emra okara nyane okara firi owo musemkwa ewo Jesus Christ demo yes ave die ewo enyankwa esase ekeka no yentu mingika ewo ni pedie wabrabo ekeka no na wo usare no na juma no na juma die every Jesus won kwafo agina wanim wana abie wakoma mu na wogina wanim ho konkono ye obi aho senkyerene ho konkono ye ohia ayaresa senkyerene famo museseya na jani nyani monyam ewo banimu ewo Jesus Christ demo ho kongro seseya dia ontenka dia niama ewu dia niama to make kana ho kongro do your work ewo Yesu demo ho kongro madie entu mi fifi eni pasha se fifi maokwa fonso aba ewe Yesu demo enewe Yesu demo te erade honkonko na yar sansanchene eyeja pambrao ewe yar sakwaso eja mrawo hokuku jamrawo ensa okre mu yare ema empie hunam ensa ho yare na empie hunam ewe Jesus Christ demo honkonko ya dawase da honkonko nasi danase na kajene sa honkonko me dawase afebra me bonko e fo oja na ba eni me pa boyachi honkonko tude me pa boyachi honkonko di echire yeja honkonko feja eja na ba me muno ma enye juma ewo menu bibie ma no ma oja ni echi ma wuja ni echi ewo Yesu demo ho konkron twisa agriko bra wo ye wajuma wo ye museje fa woja kan ya pa bo e bia ye de pa wo de pa bo fa bia ho kokon fa woja di echire sa ewo Jesus Christ demo thank you Jesus oh konkron erito sensu sana babonsu mania ewu ninare nyampa mania ewu ninare nyampa mania ewu
ne ye ne nyesa wo ya boni se ya no na what ya Tabi se eja wo yi wonya soja na eso the more na edere no na emu edere no ne edere ya tawo kaso ya so mi wi me kasa no da oja ya so wi ozo so anoda oja so ye wi ebe kenchima Pentecost oja no me koso adere hallelujah eradi shira wate yimpa ya ma say ye jada bia no ayes no ayena na meye kitikiti na onukura wo yeja oyeja oboja omuja ni de omudidi samfu ene eja ya so omui o de be ya de papa eja ne de e kire edi enim de akwa heaven edane dane ye esiesie ye eyi wo wu ho wale ase e mankwa ko eye nkwa honhom kase rade be dawase Hong Kong me dawase ewe Yesu Kristo dimo naka amen yewra odimamu kakra yewra odimamu esa dini se yen ewrade waje ye te o se yeso bra Hong Kong aboa yen e ma ye ho kwa ne ewrade fa yeso eje yen anoma aka naka amen nene wodima mpa ya baba ya boma wana onware esujafo endi se unim obi wadamfo bi unuya bi onware ya dima asiase ne rade befa wodima mpa ebono so edi aboa safo no fi se na no ahonkonkon de ya ba na onam ne dom so kire yen ewo aware ekwanso no na Mother's Day no ebetwa amuniti na ne honkogo se yentoaso ti yetoaso bompai yehunu according to Matthew chapter 19 ono yekenkan bia no bo ma enene ne first time oni yeye programming na oka awarijaye ehwadia na Ewrade Yesu Kristo empe cause enese de aware ehwasem ese akoduno ama emrante no a eba na nsen enum no ebinum eninye aware ho na eno no ye Satan na hyehyeye boni adase oyama asesese na ware kura no eyade ya enye ti wa we ya Satan be ma watwempena saa obonefo ne de adwen bi wurawura ye mrante no binum ene ye maba no bi adwen mu se ene me kura me nware me de be ware de nka me de be twempena we are for heaven no I just say not for her. Me say her no de yan ko obviously na akwa no free ho ba ya no Satan no free heaven ba ya ono no de bia me bo amane say on penny pasam e dai de ne beto asase su se kukuru e na ofa ni penny na ho obufu enti wo Satan on po asem ti hwenu ankodi ne hyehyɛ yeso e ka wo nsam ko nanka wo nwale da Debia na wo twempena wa obu okwa wawali o enso bo nsam ayede amane se fa ni yire chisa o fa ni ku chisa o yi na free heaven no cause on person be ko heaven Satan person wo twem edidi na chi se de wo twen eso edom ni bidi na chi a wo mabaka omom nko hobi ti yen na onyankopon enam na dom kase so nam ne ba Yesu so nam ne bosha so ebe pick yen de yakọ heaven ti na
who dewuro na ye born say heaven is rare, hell is rare. What you say? Enti me bo amane say heaven no Satan onko bi. Na sita one na bofo jato ho no. One ni krusu ni jato ho no. Eno na Yesu Kristo baya obeye ho adwuma. So obeje ye free bon samsam. No waje ye tata e de yakoso fie. Enti de me bo amane say se wonnim Kristo a bomaden na fa wakoma nyina fa wokra nyina fa honhom nyina fa woni pedua nyina fa ba for real and my Jesus Christ jinidi na ma ho kwan na bari ma Yesu Kristo o metna wumu na se Jesus Christ betna wumu aje nkwa o betna wumu you are safe obeje wotata no do bakwa kopie krokonkron wo siti ho enti da bia Satan pese ye beko enti wode ne na ede ene ne nada sa ena obo hu no de abawura walim no de abawura we enti obema obi atena ho sa ne ye kenkan eye two thing erade Yesu ka kire ye ho asem na baby a ye begina kan abo mpaye ye beyi ebra wogusu no mu kasa aware ehono Yesu bie na no e kan baby Matthew chapter 19 ehono osi na waka kire won se enye osi okay mama femfiri 19 verse 18 no osi won se mo akoma dinti na Mose mo akoma dinti ena Mose mamo ekwan se munya moyire no na efrim fiti ase no enkante sa etina obija na yire no kwa wale fofura na wase awade anade obeware de waja no nso ase awade esuafo no se no se obarima ne oba se obarima ne yire entem asem etesade a na eye se onware na oka kire won se enye enipa nyina ne betumi agi asem ji wona ode amawo verse 12 was in nipa bi ewo ho a ontumi nware wawo won ontumi nware wawo nipa bi ho sa ontumi nware ayai de yawo na basasi so wasi na ebi o me bacho mi sisu bi enipa bi wo ho a obetumi osi enye nipa nyina na betumi age asem adi na nipa bi wo ho a ontumi nware wawo won sa efiri won ena eyam na ebi nso wo ho a enipa na aye won sa na ebi nso ewo ho a osoro ahini nti ena aye won ho sa de obetumi age no manonye tina o kirekire Yesu kirekire eno mubusa no question na hai baby ebegina e de abompa yama esujafo ne se odi ka me ate se ebu onu mu asase so aba onware kora sa ne de aboni fi na ye na yam ene nyame na yakopon na ye ne sa enye ye ene obi onso oso ahini nti eno so ya heda ye obi sa ahini nti ono so wale eno so obi ho nso a eye nipa ena ye ne sa so o mane wale enti wa wazame hohwe na se enye
ahini nti ene ese me nwale anase yemfa asade no mo wonfiri wo na yem mai na watenka na wonfie duru so na etwasa wo ware ya enya mprampra semu okofa bawe na one natena afe ni wagya no ebia awo ba ko beba bi nso awo ma ni wagya no akofa foforo emprampra sa lumba bonyi mo si efiefu oye wo se map nyama na pewu obi na eya usa yebe mo atwempena sa ebu onso ya ma wo ntwempena nemu ya ma wo wale ati ase obu onu mu a wo hebusua no nyame ehira oba wa nyankopon boa no kakra wa pagya ewrade apagya ne bie wɔ ne nsam obi na adwuma odi adwuma kwane aba ohwefie menka sɛ omo mo hwefie nyina na anyi hwefie so etobo no yɛse ɔware a ohwefie ɔware a obeyi nani akohwe ne yere nko a tie na yema ne wale kora ntobo no ne ho ofe pa oyoba to burum so be me bi se ne penda be me bi anso be bi obi so be ma ne pese one ne dance one ne ya boni ansa odi kai ma boni ni wura wale nu obu so be ma ne ho fe o woni sika o woni dan bi kwa wasi ne fie wi o woni ka awotimi de e de kwa akoni aba o savings kakra o no mo okoware sisi ana ntumi nkyere ne saa enso de aye no wontimi pomfa na no enkoto obaso okoka wo fele ebi ase we na no monyo sano pai osumi kosu ye dia masujafo se obi adu ni mpani mfie so na etwase wo ware na sa ensam yensa twira no ka ho asem mienu de ewonyame nsam na sa ba ko se ye obi ene esi wa ware kwan sa wo braso ene obi si o ma wo ware da ene sa nipa no ho konkono obe jeje no ewo ho naka ame waso obi di obi ntumi ware ene de nyankopon na ade to bu won ma ontenka se de mi kan kan enye se okofa ukotwetwe ho na uhu nsu aba eno wa ye bone wo de wale 20 kura nka so wo so what ya see sibia meya ho ni so nsu ani se bi Roman father bi Roman sister oni also one wale kura ebi de no no ahini ninti ebi ate wo ho so ande wo mpe onko wale no bi so de ne de enye sanity nyame nye ne sa osum ne nte sa nem eyi nipa bi ena ye ne sa safo ye ti amawo ne aka kire urade se urade hu wo momopo na se mpo se tumi boni bi na awale wo mosunsuwa ena ne wo ma yesa apamono a ye ka kire ho konkon se ni jam to sa apamono no one save asujafo a wo braso na di obi ya no nso no konkon save safo na afi be kwa wienu sa asujafo no o nware
de obiama obi ni kuntam kwa wa obi aye no ba wale umpa yes emma ya twi woni ni kuntam ya ma na ware obu oso so kra no a be ma ne ba no onya de ni ko kire fie sie kuro o mu gusu no a obe frɛ be ma na fra switch off covered area oko ya pamono to me wo fie wa pamono se obeti sa se to me body bi di obi nya se ye nsuo to me se ya busum to me en edi obi nya ewa ware kwan so ompiri mo obi ware a se ya ho kokuja entawo musore ewo Yesu Kristo di naka amen enti me no dia mesujafo se urade esujafo a omo blaso urade fa utumi kase esujubu awo ye mo sampa ye no urade esujafo omo braso wona wo braso wona urade etwa se wo ware enye wona wunyame ka ho asem se ebu on kwa wo ntumi nwale ho asem ene urade ye ne wudi ho nkomo ne wo mu a urade wo mu betumi ya ware wo mu nyakopo wa ye nhihye ya mo asase so wo ba oba ware awo ma enya busua safo no mo braso no wo share challenges e wo ma ware wo mu ye sujafo urade safo ni nyina ye peja mo chiro se urade fa utumi kase no edibo on dibo honko dibo bompae honko dibo asafo ye nuano ma wo braso mrante ne mabawa wo braso ensese wo ware na urade wo share challenge wo ware wo share wo ko wo ware na eniema wa busuam ni wo mu diesie eniema wa asase su ni wo mu diesie e wo ma ware mu ena no pay nyame soso nkonko buaten na gisafo na ji esujafo mo braso esujafo mo braso esoso mo ware urade aware ne maye urade ji won ewo Yesu Kristo dimo urade ji esujafo ji won joma ware ma onkonko joma ware ma honko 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 jiwo ewe Yesu Kristo demo bompae se nyame honhom bompae ne mashandara baba honko ye wajuma ye nuano masujafo enada ye do mo hya wunyame nsa se nyame soso nkonko je sujafo ye nuano mrante ne mabawa wo braso wo se oware no share challenges o ma warem erade ebi dia ebi makura erade dia mesa won se erade ji won honko dibu honko so mumu bia honko ka won honko ka won honko dia ya kwansidie bia honko yifri ho yifri ho ewo Yesu Kristo Nazareth ni demo wasi na ebinim wo ho a enipa na aya won saso mo ware tibra ye bompa ye enipa bia de ne braso erade de ne braso wo bibiala oni ye program ya onware ye na wunyankopon wo plans mu se enipa ne be ware na so bre na so aware ne mai oyoba be me bia ntumi mese ne pe ye akan ha de oba ntumi nkose be ma pe ebia Europe abrofo no netimi yesa ne ye bibrem ha de Ghana de I don't know obema ena etusa na mono oba ntimi ntusa na mono enti eya ni bresem oba ne ho ofe obosi wo wona dwuma na num kasa ede obu ade oya nyamesuro ni ba odo ewrade
nanso obetena sori dem obetena saa ebi ba de bebe bia so so na ye bone kwa so ewrade se nipa bi na eye se honhom bi de di ka ye takre sa honhom no ahonhom bia esolitia obi aware obi biara ewrade anopai wogina wanim se ba na o ne bra so se oware na tumi boni wo fie na ye nkonyo tumi abusum tumi ensuo tumi se ompene emma efie obai ya nware no ewrade se ye nananom ewrade se ye nananom ye nchirimu ebra na ewrade yakopon se sujafo se obi emma asase so nana bi edi efie na ware nyina ekoja abusum ekoja ensuo bi se fie ha de mimi je nechi de enipa nware fie ha ebra ye bompa ye ya ewrade baby biara osuje ni bitiri hye baby biara ewrade wo baby nkrabia na ware nkrabia akoshe bia honkuku bowra ho honkuku bowra ho ma wujan ojano nko oni pebia ya ne braso so ware nanso efie tumi boni e wo fie se ompene ewrade ompene ye de obi awale akwa bosum bi nsa se ye de obi awale akwa tumi bi nsa se ye de obi awale akwa suma bi nsa ena se tumi no sa nsuo no se tumi no se suma no edi wo bi nya se omoma ne nware da oware mpa ombegu aware no ena no peya hokoku wuja nto ewo Yesu dimo hokoku wuja nto ewo Yesu dimo hokoku paula bosondem hokoku paula tumi bia ensuo tumi na ye tumi boni bia na ye malam tumi na ye ensuo tumi na ye ensuo tumi bia na ye busum tumi na ye nkonya tumi bia ya eti obinya onyame nkonkonom wuyoja ma wuja nko enko segu safo ni nyina enko sevu every abusuma wariem enko sevu every nsua wariem enko sevu every tumi bia e man homene so edi asuja ni binya e wa ware akwa so mo mpere e mo bi nware no omo mpere eme ya meware no enkwa omo mpere emo no so nkwa wale obi enene ntena so ye oba so ye berema ho nkonkron fa wo jaji won ewo Yesu Kristo dim ena no pay ye body Jesus Christ ene apamoja no Yesu Kristo moja ene onkunkuja ewura sunsumu obi biara ya pamatia na ware na ye nsu apam na ye nkonya apam na ye abosom apam Yesu Kristo moja apam moja no ye di twamu sunsumu ye di twasunsumu ware bia e moja ni wura ho Yesu moja wura ho eme sujafo Yesu Kristo bra ye bompa ye ya suja ni bia ya sunsumu wa ware no enunti bema bia ba na spirit na da ne ho adi na pam sa bema no se ya ho nkonkron ya wajuma ko ewo Yesu demo fa wuja mene sa suma no sa tumi no a edi obinya edi suja ni ba binya edi suja ni ba ma binya ewo Jesus Christ demo apa moja no Yesu moja ye di cham emoja no entene Yesu Kristo moja entene enko endima esujafo a o platform iso esujafo a oni ye osumi na ne braso na tumi bi so wompene efie sase bi so wompene eme wane no wode be ma ne ba na ya pam no wode oba ne ba na ya pam no da bia ne connect no ema oba wo moa no ema oba wonya papa ema be ma wo moa no ema be ma enya papa ewrade Jesus ena no pe ya wo moja no ensebu asujafo Yesu Kristo moja ewura sunsumu embreki sunsuma waria pambia
embreki Yesu Kristo moja yedi cham enkonya ware abosoma ware enkonya ware ensua ware abosoma ware Jesus Christ apamojan Jesus Christ emojano Jesus Christ emojan yedi cham entry cham ensua pam everybody Jesus omojano embreki ensua pam embreki ensua ware enfresuja fonum biso abosoma ware Jesus Christ moja emunte yadi titim embreki abosoma ware ensua ware la baba in the name of Jesus Christ. Everybody Jesus say to me boni bi yadi obi aware yakoje to me bi say waso what tenia where ade wanya den chen so waso ni de wo ye to me e wo fie wa to me nyina ya wodea me body Jesus Christ enye oje to me enkwa osujeni a yade na ware ya eja bosom dia bosom ware no dia nsuo ware no dia ne nananom kokom nsuo ne nananom do mo kokoma abosom edo mo kokoma nsuo edo mo kokoma abosom o ma fo mo ho ama ho konkron o ma mo fo mo ho ama ewade tumi no mo do mo kokoma abonsam tumi na bonsam tumi afa abusua no ema wo ho nyina wa capture ma wo ho nyina me body Jesus Christ Jesus udino embongra busua hodom embongra sujafom enko sujafu achi enko mochi wama wuomu wama papa fie wama mami fie Ewurade Jesus to me bia ehum obi aware so Yesu Kristo moja empowership Yesu Kristo moja minister to me ewo Jesus Christ dim de sunsu yakata no so de sunsu mani akata no so okwa na soja ni dinechi oba na soja ni dinechi ye skeleton dinechi oba ne ho fefefefefe be ma ne ho fefefefefe ba skeleton dinechi eti wari na nya yie ene skeleton biara Ewurade jan tawmo ewo Yesu Kristo demo laba honko kwate mo jan tawmo skeleton bia wudi suje ni biachi tumia wudi suje ni biachi be ma ba ne de ni kofia na mapamo be ma no mo pamo sa be ma no ene wo Yesu demo honko ni wanya chaje ewo Yesu demo honko mpuatei enji se ni pa no every one sem honko ye wajuma honko buaten wo ye temuafo tenene sa na Ewurade adi ho adanse a kire honko ye wajuma honko je won krofo honko kwasujafo fie ko obi afie tumi a authority enipa wane Ewurade honko busa tumi naten ma wuja minister tumi ni nyina every one crofo na ye nsuo tumi na ye je tumi na ye owo tumi na ye skeleton tumi na ye dead body tumi na ye sama tumi na ye sama tumi ayedi obinya ayedi obi achi de yakata no so de sunso ya di ve akata nanim ti beba ni hu no oba ni hu no ewo Yesu de mo hokoku jantom ewo Yesu de mo Ewurade wu jantom hokoku jantom hokoku wawai nkata ni mu bia wawa fresh uja foso de de na shekejim hokoku sane honkofo hokoku sane wo de na she suja de kejim se mani free suja de mu da honkokron se ya ene keji bia ene spiritual keji bia honkokron ma wutumi mbongra ho keji ne enwoso na mbue honkoko woso keji bia yedi suja ni bia wuramu yedi na wuramu honkoko ma enwoso ma keji bia enwoso na wonkrofo mpie ewo Jesus Christ demo wasi nipa ayansa kase Ewurade suja ni bia ne braso ne nipa bia tena sese onu de wo wu ya o ma nipa so mesi ware da
ene sa asem na waka no ewurade honkonkron bu natan jane kwan honkonkron no pe fa yempa boy so na ja sa ankrofo yi kwan efre sujafo na ba omunya kwan ware ewo yesu dim nipa bi a watena ase sa wo obe wale am yahwe menwu ya me ma wo wale da menwu ya wo wale da menwu ya wo fa be ma bi esifi hada ano asem boni bi a etie wo bi a ware etie wo bi na up to now nipa bi te ho se onware ana ware ni mpo ba na eniema ye bisi basa aye bisi basa se nipa bi asori etie wo bi asori etie aware ni bi ne braso nipa bi asori etie sunje ni bi a ewade fa tu mi kase ya bawo mo hwe ewade soso nkonkon bawo mo hwe wuja mmere won samono wuja mmere samboni biara ya ewade enipa bi atenase aka to obi aware so na homoni atia so na edi obi nya na amma obi aware ache amma obi aware makura anu asamboni bia ya di Jesus Christ ni dini mutumi ya di breki anu asamboni bia eda obi aware so ewade ni pa bi se oni de wonwu ya o mani pa bi nware enti na no pai ewade jasa afo no kwan de was wonwu ya wasem se esanse ne kon dodu abonti aba no so esanse wa hwehwe akira kwante ne ntam kwawa ewade se obi kon do wuo ewo obi aware ho dia ewade nyakopo obi nkyere wadwuma wo de wukuma wuni ewu saafo no honkonku jomo kwai ma de oso owom ko owom ma de oso osayem ko osayem ewo sujafo ho ewo Jesus Christ demo honkonko nipa bi a watenase ewo suja ni bu so ompre ema nipa na nware sa nipa anu asemboni bia anu biara akaseti e wobi ye rade wansam se tekreme biara ebekaseti en ye bebu nfo eniti na no pen yesu di mu mi bua tekreme bia fo ewo suja fo aware tekreme boni bia mi di nyame asem bua sa tekreme no fo ewo suja fo aware ho ewo yesu di de onso ma wo nware mi di nyame asem etwem ewo yesu di mu mi di rade asem twa no asem boni efre suja fo aware ewo yesu Kristo Nazareth nidimu naka amen. Osi onyame honhom beshishe na wafa na yefro ode na koma na yefukunu dem dano se yara nebeye ene de keyboard wajame hoko dem edano se yara nebeye onyame honhom beshishe na wafana yefro na de na koma na yefukun honhom beshisho na wafana yefo ode na koma na yefukun anoba ye bomba ya kache honkonkon se ye nuanom a wo braso so ware honkonkon hwehwe wo kunu ma wo obia woni nsaso de onyankopon se ono oboni pa woni suba ne nsaso oyi bema mfempade ene ode ye oba etimi nua ba wo mfempade wo ho na wunhui ena no pe honkonkon wo hwehwe fa ne mra kase honkonkon wo ye kanea wo shrine baby a mi kun wo bia yesu so wo di suma tono so a wo hume na mi sumi hu no honkonkon ma wo han tono so honkonkon baby a me yere wo a ye di suma tono so na mi hu me yere na onu so hu me no honkonkon wo kanea no entono so entone mra ewo yesu demo bompa yesa honkonkon wona wo ye kanea a wo shrine wona wo behwehwe ayefro no wona wo ji ayefro tinyame hohoma e ena no pei ye mpa boyi ye nuanu masujafo a wo braso baabi a wo kunum wo
baby o yere no mo se sunsum mu ye di sum ato obi yere so ye di sum ato obi kunu so na nipa ne hu no onu so hu ne kunu we hu ne yere ho gongon ye kanea eturo to ho se ya nyame ho gongon ye kanea eto ho nkrofo yere nam so ho kokko chomo bra ho kokko chomo bra ho kokko chomo bra ho kokko ba ye bompa ye mpa bo ye chi ye mpa bo ye chi de ne bra som na wo se wo ware ho konkure ko fa sa afo no ma sa afo no okunu nkohia ma sa afo no okunu ko bombu nimpu ho kokko lenke wom ho kokko lenke wom kunu ma o lenke wom yere no ma o ho kokko ma o kan ya nto o kan ya nhire ho kokko nhire ho kokko ye kanea eto wo kunu mo so ekọ to wo yere no so ba bi o mo yere no obi a ma o kanea no encho mo mra wo encho mo mra encho mo mra encho mo mra encho mo mra obi biara ne braso na ho konkrom 2 million ama woni ni kuntam kwawa nyame kokko cho mra ho kokko cho mo bra ho kokko cho mo kunu mra cho mo yere no mra e wo yesu de mo o nyame kokko bo hwere mai ho kokko ye kanea na shre mesujafo ho konkrom ye kanea na shre mesujafo e mane merema na cho mo bra na cho mo kunu mra cho mo yere mra de wo so ware afia honkonku bie kwan yisunsu makwansidie ene honafo makwansidie bia firi ho na bie kwan na yisum ene katanimu bia efiri wonkrofo so honkonku yi katanimu efiri asujafo so honkonku mempa bane se ma wadom na so emesujafo afa ye bompa se wo so mue no wo hie wosra ye de jikunu enwo se de jiyere enwo sra ye de ware kase Jesus Christ bia mesoro mame na hwie wo konkron enwo sra ye de ware enwo sra ye de nya kumpa enwo sra ye de nya yere papa ewrade bia so mame na hwie sa amunu gumi so ewrade Jesus anope ye sra enwo sra e de ma esujafo ewrade bia soro meje bia soro e ma wona wo braso a esese wo ware ma wo sumbue e ma safo ni nyina ma wo sumbue e ma safo ni nyina na ewrade wo sra no enhwie wo wonso na mbie wo ani no mo hunu wo kunum wo hu ayere nom na onlenke e wo yesu de mo woni wo kunu ayere nom akoma ne wo honhom enya baako woni wo kunu ayere nom e honhom nya baako wo mo honhom nya baako e wo yesu de mo nyese we honhom nam ha nyame so konkon yes adwuma no honkonko bie soro e mesujafo na twie wo sra ye de ware enwo sra bi ani honkonko bie sujafo ani bie mi anu sujafo ani na wo hunu ade wo hu wo kununum wo hu wayerenum na wanye mistake e wo Jesus Christ di mu naka amen kase yesu yeda wasio ewade honkonkron onyeja emma sujafo mu nyina mo ho ban omo makoma ho ban omo madwene ho ban omo madwuma ho ban omo nipadua ho ban onye mu mfiri musuo ne esem mu honkonkron bra ho nkrofo e twen ya honkonkron empire boy achi ya nwade ne senkyerene ba nwade ne senkyerene aware senkyerene honkonkron fama won e wo Jesus Christ dinimu naka amen kasa honkonkron me da wasio sa wane wa hu me mobo na waje me kasa Jesus Christ me da wasio se ne wa hu me mobo na waje me wa bie me so menim se 2026 meware na sheja na nimonyam ewe yesu di mewale awo wo wale awo ewade wona wo be mo wale afi e ma wo so honya de ma wo mo da wo mu wura mu ha de e so wo wo ntafo de e so wo baako de e so wo miensa ni nyina ye de down se wo bia ware ne kwan ma wo so meka ho bi ewe yesu Kristo Nazareth ni di mu honkonko ye da wase wate na waso ma ya maye ewe yesu Kristo Nazareth ni di mu noka amen ya bompa ya di amawe mu ani we na ho wati ase kron oho son ho ye kron ema ewrade se be ma ne ba se honkonkron ekofa be ma ne ba a yesi agro ba ufia ye ntumri kan kosia no wo de ma ne mra hweye
na we nya wo ho ama no wo yo ba tie me ma wo bo nya din wati ma wo bo nya din papa me ko fita bi wo brain wati ase akwamchi ko fita bi ye wo me ho ne pa boy one sa do nya me comfort no nye easy ma wo bo nya din wati ase enya wo bia be ma no ko ba be so wa hwese wo fo be so wa e ti e be di enu ho nkomo ti abompa ya mo ani na ho wo ya branti ya mo ani na ho nye ba bia na e bie ye zip okwa akuma enu no hyewa kono so na wo twa awrade anim wo twa awrade anim bompa ya se ho konkunyi ebuafo ma wonye yire ma wa ye mprampran ti ye bompa ye wonu oba bi ti na wonya ne ho ade a heaven ti ma poso sa ade na woye no ade ase obu on ma woni obi eye kwashe na one ne da eye abomination eye alarm eye alarm echire naka ame ye breninti Erade nshira wopa ye bompai e dia ma adwumayefo se Erade nyankopon ma adwumayefo fra ema adwumayefo obobi ma adwumayefo enti se sa yensa mompai na epokra no ensu togum wati ase adwuma na ye no yemfa hohon konkon eja ma adwuma no ho bai yemfa adwuma no hyenya me konkon sa se won konkon ba boa ma adwuma wo ye akoso na adwuma na ansei na mfiri won sa hon konkon wo hoso be ye se adwuma yi e di ama me no mi no enti onyankopon nipa Mose empire bonie o se na wo de wanya emmo o se na wo de onya emmo emepo na wanyuno na wonya enyi asase eni wiase adi no na wo firi tete achichi kosi da achi achirichi eye onyankopon no o sorry Ewrade oyi nyame aye enti wo wie no ogusu asori Ewrade no ena wo be ka se ma o se ma ye hu nsane yen se ena wabre yen asewo emu eni mfi a yehunu emu bone no ma yenwuma ena di ema wonko ma wonwuma ma wadwuma na edi ema wonko na wani onyam ena edi ema wonso o se na Ewrade ye nyankopon wani mutew emra yenso na yensa no adwuma no manu enye yie ma yensa no adwuma no ane mani nye yie onyankopon wani onyam mani nedi ewo yen yeso kase Ewrade ma wani onyam nedi ewo meso na ti wani mame anopa bie so mame na mo wani onyam mmra meso wani onyam nedi o meso mo wani onyam nedi o meso na ti wani mame bie so mame bompai se Ewrade nyankopon bie so mame mo wani onyam nedi o meso mo onyam nedi o meso mo onyam nedi na ti wani mame Ewrade mame hu wani mutew ewo bre yi mu bosumi numu yi mu 2026 yi mu dom nya safo Ewrade mo wani onyam nedi o mabrabom mame hu wani mutew mame wani onyam nedi bie so mame sister bombai Ewrade mie wo soroma Ewrade nyankopon obi biara ene ne ya osumi na ne suru mu ato Ewrade bie soro meja bie soro meja ma osum bue na wani onyam nedi monu onyam nedi ewo wonwuma mu ye wonsa no nwuma monu onyam nedi wo ankrankra ene ye ne wo ye osu wani onyam mbra
mo ni mo nyam nsane mo ni mo nyam nsane e wo me nuanom so mo ni mo nyam nsane e wo wo nkrofo so mo ni mo nyam nsane Ewurade tiwanim e cha nkwankwa biara ano ne dai ye gira wanim sema aye ne wudi sankomoy e ya ne ga wo so mo ni mo nyam nadi mo ni onyam nadi papa tiwanim kira wo nkrofo e wo Yesu Kristo Nazareth ni dim na ma wo nkrofo Ewurade Nyankopon ma wo yensa no adwuma no ma enye yi ti ye bompa Ewurade obi biara ne nsa no adwuma enye yi yo ankasa entumi ma na adwuma wa ye adwuma ni so many years obi abi adwuma 10 years 15 years 20 years na adwuma no gua na egu yo enim ena no pay say to me boni bi ama ne homo no so eni wo bi die sie wo na adwuma mu so won prema na adwuma nya yi a ena no pay wuja ento se to minum Ewurade ja ento se to minum honkokwa tem woja entonimu empamono every wunyuma so ewe Yesu Kristo demo nyame so nkonkron obi biara ene omo ye osumi na oye adwuma na adwuma nya yie oye adwuma enye yie oton ayento oton anu oboka eniema wakali sika akwakofa Ewurade sa niema obeton bewie na onhu ni sika no Ewurade se tumi bi na eye saade no se tumi boni bi na ekutia wo bi sika sama de ye motie tumi na ye nsuo tumi de ye homa chem tumi biara ye di obi adwuma ho fa ba bia koja no so won hwem obi adwuma nsai won hwem obi adwuma hu honkonku buatan honkonku ma wuja ntos etuminum honkonku mene se etuminum efri menuan nyuma so honkonku mene wo seye honkonku mene adwuma seye honkonku mene adwuma seye efri menuan nyuma so efri ye nyuma so enyuma ku ahodoa eguo enyuma ku ahodoa esei enyuma ku ahodoa entumi nyina obi bia okoto beton ayento na ayeka na wasesa akoto aguo ayeka wodi free na akafo metua na ayeka na chiefem ekenti obi akadem ekenti yachi obi akoto prison ekenti obi atu ekwan kwa chichi Ewurade esafo ni nyina tumi ayetu obi amano tumi boni akuti enipa dwuma se tumi no Ewurade jantowo ewo Yesu demo ogogwata moja nhyiemu so ewo Yesu dim onyame jampamo empamo every enuan munwuma nyina so ewo Yesu Kristo demo Ewurade Jesus o say yetumi bia edi obi adwuma so edi obi adwuma nya ene se tumi no ene honkonko bunatan ene honkonko bu se tumi natai honkonko fa wuja kire se tumi no so honkonko yeja wo se tumi so mene se tumi no mene okai mene ekatumi mene wo se yetumi efi yenuan munwuma so ewo Jesus Christ dinimo honkonko yese adwuma no na je ni nya ni monyam ewo ba ne mu ewo Yesu Kristo Nazareth ni dimu o se Ewurade Nyankopon ye Nyankopon eni mutew emra yenso na yensa no adwuma no enye yi kase Ewurade ma mensa no adwuma enye yi yeyo emra mensa no adwuma so eni ma makofa ma yeyo mra so Ewurade ma yeyo mra so eni ma ya mekoton ma yeyo mra so na wotwi mu midwedie ma yeyo mra so so ami ko bie ma yeyo mra so metwe wo so yeyo metwe asase so yeyo edi wura madwuma bo sampa ye no ewo Yesu di na Ewurade tie o efise osoro bue edi ama na Ewurade ani onyam aded Ewurade ani mutew abawoso Ewurade ani mutew abawoso eti bompa ye ka che Ewurade se wo home mobo no ani mutew abamso dia ene na no pa me de mensa no adwuma hye wonsa mensa no adwuma Ewurade me de hye wonsa ma yiyo mra so ma wo yiyo mra so wona wo ma enipa di yie
wona wo ye yie enti Awurade mema adwuma ne nye yie na me fa ho ani onyama bo sampa no ena no pay me bo within Jesus Christ me gina wasam ye tumi so papa me gina wonu asam so e ka chimpa ye yimpa ye e de ma me nuanu ma wo chichi ne benchi a wotie me adwuma ye fo Awurade wo yie yo me twe wo so yie yo e di wura ankwankwa adwuma enye yie efi nere ko ye twe wo so yie yo edi wura wadwumam efi nere kro menam Yesu Kristo di mutumi so me twe wo so yie yo eni asase so yie yo me twe di wura wadwumam me twe di wura wadwumam se wadwuma ni be ye yie enwuta ensai da ewo Yesu di mu wo so yie yo emre wadwuma no so ewo Jesus Christ di mu ye bompai ni aka che Awurade se Awurade fa ne tumi kase ye mmɔ wo ho ban emmo wadwuma no ho ban Awurade businessman and women fa utumi kase ye nuanom ye adwuma ye nuanom Awurade okoto beton wona oye nkrofo adwuma wona Awurade Nyankopɔn kokwan so wona oye mfuom dwuma wona oye ye mmo anom ne ade pharmacy fo Awurade yesere wo bambo e de to obi a nkwa so Awurade honhon konkon yeja mawuja emmo ye nuanom adwuma ho ban emfiri oseye kwan so Awurade jam power adwuma ho ban emfiri adwuma seye honkonko ja empo adwuma ho ban emfiri adwuma seye wadwuma nsai enam honkonko janti oja ne mo adwuma ho ban Awurade Nyankopɔn ebra me bompa ye ya mesre honkonko ja e de mami nuanoma woye adwuma enye yi bra ya bo udi a ni ase ye yo ma ofiri sa abriko empa bo ye chi ma wo bi biara adwuma nye yi honkonko bo bi biara adwuma ho ban sika adwuma Awurade Nyankopɔn onfa ne honkonko ja emma adwuma ho ban oja no emma adwuma ho ban ewo sunsum ewo honamu oja ne mo sika sam ho ban Awurade ja mo ni padua ho ban Awurade honkonko wana etie yen wana eno mo ye program wana wo chichi ne benche nyina fa wuja ebadwuma fo ho ban fa wuja bo ho kwa ho ban fa wuja bo kra ho ban wana wo fie wana wo ku ne wo manum fa wuja bo ho ban okwa no oba fa wuja bo ho ban yo mu firi musuo ni kwanhyiam yo mu firi atofo wom Awurade me Nyankopɔn emedwadifo binum enkopie etimodefo ewudifo Awurade nje mu firi saafo nyina nsam ewo Yesu Kristo dim honkonkron fa wuja bo adwuma fo ho ban ewo Yesu dim emu obi adwuma nsai emu obi adwuma firi ninsa ewo Yesu Kristo dim Awurade fa wuja mmom adwuma ho ban safrade fa nija honkonkron fa nija emmom adwuma ho ban emmom sika sam ho ban a musika sam enhye de biarada de Yesu kashia de Yesu kasaye Awurade ja emmom ho ban emfiri saafo no ho ewo Yesu Kristo Nazareth ni dim ye bompa e de ama kwantufo sa kwantufo Awurade mo ho ban Awurade fa nija mo ho ban honkonkron mo kwantufo ho ban onfa woja mo musika sam ho ban wona oye adwuma ewo Europe Awurade ja mo ho ban honkonko ja mo ho ban so obi adwuma seya honkonko mo empa adwuma ma saafo so obi ni adwuma ya ye bompa ye ya honkonko connect saafo no ma adwuma obi nso obi ya honkonko mo emma obi adwuma mfiri nsade ewo Yesu ye di ama kwantufo ena no pe ye bompa e de ma ye nuanu ma Awurade wo mo wo Europe a mo ye adwuma fa wutumi kase bo mo adwuma ho ban honkonko bo mo ho ban honkonko bo mo adwuma ho ban honkonko bo mo nkwa ho ban honkonko bo Europe fo Ghana de si o motu kwan honkonko bo mo nkwa ho ban honkonko fa wuja bo mo nkwa ho ban fa wuja bo mo kra ho ban ewo Yesu Kristo dim honkonko ye ja fadum ye ja kata won so ye ja di o manim wo mo kwa ye ja fo mo bra ye ja bo mo nkwa ho ban ye ja bo mo ma ho ban ye ja bo mo kunu ban ye ja bo mo yere ho ban ye ja bo mo adwuma ho ban ye ja bo mo sika sa ho ban ye ja bo mo adwene ho ban ye ja bo mo akoma ho ban me de Ghana de show botu kwa nyina me de o ma be pie wani ma no pai honkonkron ye ja ka mo ye ja bo mo ho ban ewo sunsum ewo honamu ewo Yesu Kristo dim ye nuanu atu kwan no mu ni adwuma honkonkron bra ye bompa ya pa adwuma mom connect om ema adwuma ewo Yesu Kristo dim honkonkron ya de sire nie woni adwuma yani wura fa omudi ma company omo ye adwuma obenye sika kase fa ye mpa boy so connect om ma company sika wom company omutuaka honkonkron connect Ghana fo a omuni adwuma ye wo Europe connect omo ma adwuma pie kwa mo adwuma
woman so Erade woman sa ka adwuma so mesrɛ sɛ Erade bo mo adwuma no ho ban emu obi adwuma mfiri ne nsa da ewo Yesu Kristo dimo ewo Yesu Kristo dimo naka amen ye bompai e the blessed first adwuma kwa Erade anim de di ka ye bompai ama 21st clinic sɛ Erade Nyankopɔn ma clinic enkoso obi biara oba ho beji ayarehwe Erade nsa saafo ne yare Erade Nyankopɔn ma ne nsa so 21st clinic 2026 iko nyina bia bompai e dia ma sa hospital no baby oman bia woso kro bia woso bia region bia 21st clinic e woso bia Erade susu nkonkro nya adwuma nko ho nkonkro fa na yare sa etumi enko ho doctors ye adwuma titru adwuma wura Blessed Foster Erade mfa ni tumi na yare se tumi wura ni mu edura ode be ma yare ni no edura ode be ma yare ni no ente yare ne te sunsun fam ne mpie hunamu ewo Yesu di ye bompa e de ama 21st clinic ena no Erade mi pagya sa hospital e kyerɛw Erade enum ena wama wakoa e de anya sika ode abie sa media ya ye te so ka wahene hu asam adwuma ne ya wode ya Erade fa utumi kase di hine Erade Yesu Kristo di hine wo 21st clinic Yesu Kristo di hine wo 21st clinic ho konkon ye wo adwuma 21st clinic di hine ya yaresa ayanesa enya adwuma mane mra se nipa bi ode ne yare ebebo wura 21st clinic no e mane mfa ne yare nkoda se sunsum watu obi adumpo se sunsum ode yare pam obi na Erade obi direct ne ko 21st clinic no nya ko pie 21st clinic ayare sabia ho onya ko pie Blessed First animu entamara honkonko da ho adi edro bia wo befa so wo befa Foster so dia ma se edipa no honkonko tumi mpawura edro enye Yesu Kristo moja kora ewo Yesu dimo honkonko utumi mbawura ayarefo a bawura 21st clinic wa yare se tumi mbawura wo munyina obi bia obebawura 21st clinic honkonko sane yare emane mfa ne yare nsa mafie ewo Yesu dimu se tumi boni bi mpota obi yare achi ne Erade odi bawura 21st clinic entamara Erade utumi mpawura se atumi no na empress atumi na se na enyi se atumi ni mfiri ho enyi ntoyare atumi emfiri 21st clinic emfiri nipam na me nipa bi obako 21st clinic Erade sane yare na faji difa honkonko sayare wo 21st clinic honkonko ye wadwuma owusori ni mutumi no enya adwuma empem wo 21st clinic empem wo 21st clinic na ma clinic ne nkoso na me nipa bi a wokɔ ho no mo enya ahoɔden entena se nche ewa asasi so ewo Yesu Kristo dimo ne sente Erade wona oye adwuma ho ene hospital no ene omo mumra ho nyina onkoko bon ho bayo onkoko wuja emo ho ban onkoko ne ma 21st clinic ma ye yomra so enanwumre ne dey ye twe wo suru ye yo ene wo suru tumi ene asasi so ye yo ye twe di wura hospital ho ye twe di wura adwuma ni nyayi adwuma no nkoso adwuma ni mpagya ewo Yesu Kristo dimo ma hospital ni mpagya ma hospital ni nyayi ma adomo mraso ma ye yomra so ewo Jesus Christ dimo ma mfaso mraso ewo Yesu dimo ma hospital nyamfaso ema Ghana eni wiase nyina ma 21st clinic enyamfaso kase ema Ghana eni wiase nyina ewo Yesu Kristo dimo ne sente Erade wakoa wo fa ne so ede hospital ba ye wakoa Blessed Foster ye de ne nkwasha wonsa ye de ne kra ne ho pedua na yere ne ma o Erade fa wuja bo no ho ban mana adwuma nyayi mana nyuma hoye ne nyuma enyayi ye de batten Sompa Erade Sompa media na Erade Sompa media ye frɛ osu ye yo eni asasi su ye yo ye di wura adwuma num ewo Yesu dimo mejina Yesu Kristo di tum sewa suru ye yo ni asasi su ye yo ye di wura Sompa media ye di wura Talawa media ye shan komto so se ye yo mra so adwuma ni mpagya adwuma ni enye mpagya emfaso emra adwuma so emra Ghana ema ni penyina ewo wiase nyina ye yomra so ewo Jesus Christ dimo ye yomra so ewo Yesu Kristo dimo ye yomra adwuma no so ye yomra so mpanyuma no so ebre Erade yasre
Ediama 21st clinic. Efe rade. Yesra wo bambo. Yesra wo bambo. Edema adwuma no emuni penyina. Emuni penyina. Honkonko fa wojabo adwuma no hoban. Honkonko fa wojabo adwuma no hoban. Every was saying. Every was say ye kwanso. Every was say ye kwanso. Ewo Yesu de mu. Se de be ye rade adwuma no be koso. Na wakoa nu no ho se obi adwuma no. Na wani monyama daddy. Erade ma wani mtew. Emra sompa. Mwani onyam nedi ewo adwuma yi so mwani onyam nedi ewo brother foster so wani onyam enedi ewo senior na brabom ne maso ne yere so wani onyam enedi ewo no so wo bambo enye kese hohon konkron bo senior nkwa ho ban bone nkwa ho ban bone kra ho ban bone kra ho ban bone adwene ho ban bone koma ho ban bone sika sam ho ban bone sika adwuma no na kwantuo me rade hon konkron bone yere ho ban bone ho ban hohon konkron me de ne ma sha ho sa ma wuja no e mo ne ma ho ban baby ane ma wo ma wuja mo ho ban ne me wo school ne me wo fie ma wuja mo ho ban ewe Yesu de mo hon konkron dibu ano hon konkron bone ho ban ewe Yesu Kristo Nazareth ni bone adwuma ho ban ewe Yesu Kristo Nazareth ni de mo naka amen ye bompa ye se erade mo Ghana ho ban emfi wo say Ghana enkoso nye yi erade mane man asundwie emuni penyina bia no bompa ema oman no bia no bompa ma oman no emuni penyina bia no bompa erade ye tokoso bompa edema oman Ghana ma wani mtew emra oman a erade wode yen abesem oman a erade wode yen ababedrum yesere se erade ti wani magana erade yi wo say efri oman mu maye emuni penyina ye de omo down ehimfu wom ahemafu wom fa wuja no ebo Ghana ho ban erade fa wuja bo Ghana sumvie ho ban efri wo say ye bofo efri wo wuo bofo efri yare bofo yare etisi oman mu yare etisi wiase yare etisi nkroso etisi miaye erade suson konkron butu Ghana so e honkoku butu Ghana so e honkoku butu Ghana so e honkoku bogana ho ban efi yare nam framam owu ene nam framam honkoku je Ghana si ho honkoku je oman Ghana efi wo se bofo yare bofo owu bofo accident bofo eniema esi oman mu a ema oman no ebonyenyen ema oman ni mu ni pesi apeni honkoku save Ghana every blessed day honkoku save me my Ghana honkoku je Ghana fi ohawum oyaw ni abenem ewe Yesu Kristo di mu honkoku ehemfu ewo mu honkoku fa won saka wonyina mako ahimafo won fa won saka wonyina mako ewe Yesu di mu teacher fo wo mu fa won saka won bo won ho ban honkoku bo won ho ban honkoku bo teacher fo ba bo hemfo ho ban honkoku asofo wo mu bo mu nyina ho ban erade soso honkoku asukufu a ewo Ghana nyina asukufu nyina ye de omo down honkoku de efi crèche so ekosi university for so honkoku ye ja che asukufu nyina ho nsra ba hia honhom fam ene honam fam ye meye de bi omo tika mu kosuku omo koba wo mu twa ka kwam honkoku ye ja bonkwala ho ban honkoku ye ja bo university for nkwala ho ban honkoku ye ja bo mo kra ho ban honkoku ye ja bo mo ho ban honkoku ye ja bo mo ni pedua ho ban ye mewo primary school ye mewo JHS ye mewo senior high school honkoku ye ja ko honkoku ye ja bo mo kwa ho ban ye ja bo mo kra ho ban honkoku ye ja ko mo ho ban na ji omu fi musuo ni kwanhie nyina mu honkoku Ghana kuafo honkoku bo mo ho ban honkoku bo mo ho ban honkoku bo Ghana ho ban
honkoko bomu ni penyina ehoban ema yen na ma wasumdue enkoso nya kase ema Ghana honkoko ji oman si ho na fa gidin na fa nya nimonyam ewo Yesu Kristo dimu ewrade yeda wase sa wudi utumi kase edibua oman Ghana ye omu gidi se ewrade bakoso edi aboa Ghana obekoso edi aboa oman no enu ti na ye frɛ wa ma oman no se ewrade be hwe Ghana ewrade tiwanim kire me man Ghana ewrade tiwanim kire mu ni penyina emuni penyina emrante ne mabawa enhu ewrade no bonefo mo nam basa obonefo de mo nam basa esanse ompeso mu benya heavy akonti saafo ne nyame soso nkonkron wo kanea nto won so honkonko yihu adi kire wo honkonko yakania na fa hwehwe saafo ni nyina fi se ewrade wasam sesa wa amfre wo bia obi ntome ma eti honkonkron bra ye bompa ye ya Ghana mrante ne mabawa ayenhu ewrade honkonko yihu adi kire wo honkonko chomobra nkwajenu honkoko chomobra nkwajenu honkoko chomobra nkwajenu honkoko somadaya honkoko shase ye bra ye bompa ye ya ye mpa boyechi shase so mrante ne mabawa ne daye shase yi heaven chiro shase yi rapture ne chiro ewo Yesu dimu momu hu ahinie no yi honkoko yi hell chiro na yi heaven so chiro ewo Yesu dimu momu hunu sede ewrade wo ma ye hunu honkoko momu hunu ewo Yesu sede wagie honkoko jimrante ne mabawa eyira mrante ne mabawa bonefo sewo honkoko save wo nyina life ewo Yesu Kristo Nazareth ni dimu ewrade yeda wase ye bompa ye se na wotwi wona etu kwan wo mo kwa ewrade fa wonko ye ka che ewrade se ewrade di ye wura bosumi enumi enene to so dunai se dume di akai honkoko mfa ye ntwa kase honkoko bosumi num ya wodi mi odi ya bedru edunai di akai honkoko ye nim die wom fa ye twa anopa wi anwumre ne anajo ye kwa honkoko di enim ye gedi enim ye gedi yechi ye ne ye ma ye ne ye fie ye ne ye kunum ba bi be fa bi ya ye ka mutena ye ple mutena honkonkron ye kwa di enim o ye kwa di yechi o honkonko nya ye yo honkonko ye mununkum anopa ma ye oja faduma na joma ye oja faduma na joma ye bomba ye fa ho hye honkonkron sa bomba ye ka che nyame honhom se honkonko di manim honkonko na wotwi mu honkonko me kwa yi ene me nko me tu kwan ya ene me nko honkonko me ne me ma honkonko me ne me kunu ye de yabra bo hye wonsa ye de yankwa hye wonsa ye mununkum ma ya nopa ye mununkum ma ya nopa ye mununkum kata yenso ye mununkum ye oja faduma ya najo ye oja faduma ya najo ye oja faduma ya najo ebra yada ye oja faduma ya dem ho ye ja faduma ye fie ho ye ja faduma ye nim ho ye ja faduma ye bra no so ye ntiba bra no so nyina anyeja honkonko ye ja ebo ye nkwa ho bai ebo ye kra ho bai ye kwa ne ye nko ye ba ne ye mra me meyi kwa ne wo nko wo mo ba ne wo mra me nananom me kunu ba bi o mbefa bia ewo Yesu Kristo Nazareth ni dim honkonko tu ni yanim kasa honkonko tu di manim honkonko tu di machi ye jadi manim ye jadi machi ye jabo me ho bai bosumi ya wodi mewura mu di akai honkonko fami twa honkonko fami twa honkonko fami metwa honkonko fami kuntwa ewo utumi mu ewo ahodi mu kasa nyame honkonko hyirame kasa uradi hyirame asafuradi hyirame wasam se wonsam hyira ne moni pa yo defo te uradi na wasam so na fa wonsam hyira to me so kasa uradi na wasam so ne hyirame na ma menyo defo kasa uradi na wasam so ne hyirame na menyo defo kasa uradi hyirame de me ye wasase su bia ma wonhyirame aso ewo Yesu dimo na fa gidinfa ma wonhyirame de wo de me ye wasase su bia kasa uradi ma wonhyirame me so ma wonhyirame me maso ma wonhyirame me nananom so ma wonhyirame me yere so ma wonhyirame me kunso ma wonhyirame me so fa pomudi hyirame fa nkwatintin hyirame fa sika hyirame fa nimonyam hyirame fa mpagya hyirame bosampa na me yanko bra me be ma wo kwan na wa befre bosampa ya no ewrade suso nkonkron fa wonhyira ankronkra biara enne ya be pie wanim semmai ewrade hyira Ghana said the ogusu hyira oman no ewrade hyira ewrade sompa etiefo ani ahwefo nyina ewrade
shira Ewurade shira Ewurade shira Ewurade shira Ewurade shira Ewurade shira have Akwantuo tiefo ne ahwefo nyina Sompa tiefo ne ahwefo nyina Ewurade pama wo shira ensa no nkeka wo bia ma emra se de wo bia ye bia enshira mra so ma adom mra so me enshira mra so ma adom mra so me enshira mra so Ewurade fa pomudin shira ye Ewurade fa nkwatintin shira ye Ewurade fa animonyam shira ye fa sike shira ye ewo Yesu di mo Ewurade mo obi asetena nyefe se obi asetena obi ni ye wosumi na obi asetena ye nwono obi asetena ye ya ebra ye bompa ye ya Ewurade sesa asetena hodo sesa asetena hodo na ma wo nkrofo asetena enye de ma wo nkrofo asetena enye fe na nhye wudi konkro na animonyam ye da wase Ewurade ye yi wudi konkro ye ekamfo hye woni monyam se wadi nkunim ye ni se ugusu di nkunim na abakoso adi nkunim Ewurade a wo hira obi ntumi nome koso hira wo nkrofo efi sese edi kosida naka amen kase Yesu ye da wase o ye de Ewurade ase baby Ewurade Yakobon nam ne dom so ede ye nam no anopa ni di nku na animonyam nka Ewurade ayate ye bompa ye ma sujafo onkonkro lidi ye me bompa onkonkro no antoto ye bompa ye ma businessmen and women netie ye ne ye adwuma no ye momodin se ye adwuma ye no ye bema Ewurade ehunu ye adwuma num obuon mo oye adwuma ba woni Ewurade nya pam ewo na adwuma mu ewo ni sikasam ho boso meso na benefit ha Ewurade Yakobon hu mobo na oma won saka fire adwuma mu God first yinyame de first kora Yakobon no a sister brother wama wo enkwa na enkwa no mu no wasam wanya emu ahoden na wotumi sorry free ukata so kwaye adwuma esa abefie na wode wokọ na wode woba tiboso meso anana wotwe so na wubu adwuma ho akonta na wo so benefit eye 1 billion na we 100 million we 100 million say Ewurade we ya me tight Ewurade som na gina so na fama me ahoden a metumi di akwaba da bia we ya sa waye bone me de bua mo hini adwuma koso boso me so na nyame am wanya 100 million na we yi mu 10 million we yi mu 1000 na nente no Yakobon ti mo nya din ho ti mo nya den ni we yi bi se me di bi ba for there wo de yi mu 20 what I say na fa 18 fa toto ne ma what I say na we yi mu 20 million Ewurade me tight ni we hye ma forebo gina se sika yi so na fa bo me ho ban fa bo adwuma no ho ban na adwuma me ye mfiri me nsa fa bo me ho ban ma me na da bia mama ahoden sunsum ne honam gina so Ewurade gina me mpa bo ne me nsam sika nyame wo na ama me ahoden wo na ama me nyansa obi wonu a owa ahoden ba woni nyansa o de keka ne ma bom wo de nyame ama nyansa obi nsukura wonkwa ba woni ahoden a otimi koba o ba wo de nyame ama wonkwa asamu ahoden a otimi koba na de Ewurade de ama no si yimu bi na fa boa mana adwuma mpagya eno Ewurade wasisi wo na binum timi tenase bie waso eme binum ede nkom hye bone da yeso bone ekase gu binum adwene mu na odi siwu nhira kwan de oma wa hoden de oma wo nyansa de oma wo nkwa a obeboa ma na adwuma koso wosu ni nasam so Ewurade se wo bia wontu tight onu nyame se wa dome wa yakoro nye nipa na adome nyame no na adome no Yakobon betumi ama aboa
abese wadwuma obetumi akasa kire Satan se ko se na dwuma ko ne ball no obesoma bonsam amana be hawo wan soma bonsam ko no nyame no obetumi aba awadwuma ama wadwuma na bebre fra madwuma nko yie ubebusa no no ono wontua tight oma fode enso obekọ ayi asofo num binum ho akwa akoto eniema a omo to no wo mu siade obeje nyankopon asem na to ho no akọ wo makachi no akoto omo niema to wayire to wei to akane to wei adie ni baburu no atan omo osofo bi dia bunu no di sine kwan diko se osum yase diko bo hanka jije fa ko bo wadwuma mu we tenya me asam na to yedi ama wadwuma aka woni nyame ntem eni nyankopon nya pa wo yi wo tight na wo afode a woni nyame aya pam o sikasem obonsam timi nsi sikasem kwa adwuma ni timi mfiri wonsa wadwuma timi wuda onya ho kwa enti shase na yeni ayi adwuma kakra no yeni urade nya pam we sikasem wate mo ntie krofo wo mo no nya mo to mo de nya mo se tam woni mo sase mo woni mo kas wo mo woni adan ya mo wo woni wo makansu kakra na akwa ro ma je o ma to woni prophet wo nya wo Daniel se ha ne nyansa wo urade moye na yentumi hunu die nyankopon ahyehya to na yentumi di nyankopon na hyehya yeso pepepepepepepe wasi tua tai bo afode wasi untua ommo ba akoto ba kwaji akwankyere obi kasenko odi ekọ na je nyame asem papa yitu na mo obi nse wadwese tight etwem afore bo atwem okọ anu aton eni amama eni di ntwem Yesu ba de na oye o amu wo munyina ifra sore de eno masa akofa babie ene ye ne yankasa ye boa wo mo ama ekoso na ke ye nyina ye sa akohwe Bible ye sa akohwe Bible ye nyina ye sa akohwe Bible ni ye gya omo ho a ko mbe gya omo samfu no omudi wo o ma so de mo ati mo me akohwe Bible eradi nshiraye me ma akwa mo aba mu bi ya bomba ya mo adwuma nyame bo shira tin shira ne ba ene erade nya pa wate ya mo akwa mo anya aba mu bi 0548931931 ubetumi afresim ade ye kasa aboko ewo empire bonechi ye fre 0548931931 0551931931 0551931931 na dem microphone able ya mi shiramo ona ti yenye is how ezu kanum one black 0551931931 0548931931 sa wona ya mayente wonka 0548 931 931 0548
931 931 0551 931 931 0551 931 931. Hello. Hello. Mama, good morning. My name is Dafu. Did that any baby I can say free? But your friend, Ebenezer, make us a free book. Ebenezer. I know pay. Yeah. If life was so good, yeah. Yamishramu pa Sompa mo Yamishramu nyina. Mama, she share and the radio to an hour. Hey. Now, can the last mama. Every day now, woman. The credit ever. I want me pa. Cause mama, I'm tight to you. Mama, Yango Ponshira. Amen. Ponshira. Ponshira. Say, Mama, say, me wa na me de. Me who dey come here. Me so me ready wa. Yango Pon kasa mama, me hu yemo. Praise God. Hu yemo na. Ka oban pa. Sompa ma wa fidie ni na ho wate. Yo. Ka oban pa bo ni adwuma na me so. Na bua mpa bo na me tumi tight me tumi share asiri free. Esi mo ya wie e kuya Nyankopɔn mo ami. Ena ye dia madwumafo ne be koso dia mamo. Amen. Say adwuma koso. Sa mama. Nansa na wadwuma be koso no sika bie nyame le mama. God first yibi boa. Great. Nyame kan no wadi so nkodi de nipa ye achi. Omo de enyo mo ho say tam. Eno. Debia mu yi mom so debia mo de na nkoso o. Nkoso. Debi ambo ko to ni ama ne saa na mo do no kwade o kwade mi ko o ka be mi ko na any for body we you free abrabo mu a wanga sa na wo ha wo no man ko because na say adwuma na ma wo sa akofo enti eye no mi kwa mi no obi am tachi radio ma share me see me bomba yesa babro be 10 hours e wan pe na me te the rivers was comfort wo bomba ye pa ba fa for the boka ho enti mpaya ye ba afore boka ho e ye adwuma wo bo adwuma ho mpa ye sei pa ko se urade me yisika we me di so seed wo madwuma no ho wo bo adwuma ho mpa ye so wo bo adwuma tiri so afode se urade mama adwuma mfiri mi sa mama adwuma nsai me mpa bo ni sika we urade gina sika yi so ne me mpa bo yi so na fe dibu mama adwuma nkoso obeka so akwaji sika duro Christopher nyame ama ya esikaduro ene ye tayato bonsam kuna so esikaduro mama ko so mu na Christopher ye esikaduro ene tight ene for on sikane jutansi ene dia ene dia shira wate nyame shira mi da sa odumi hon ko fem dogura ye yakomam amen ati ase na kakra ni nyame dia ba ma ye nyi bi na on fa mo ye dwuma no bai eye bambo ko mama ni ye wo sunsun ma ye me eni aforebo ya wo me mama te pa Abraham ba for dia or they say Solomon ba for dia na nyame ne kasa nyame ne kasa obo wa dwuma nkoso because wo ma for dia unti atai eti Nyankopon se sa afo nyina me nyame madome mo eni ba na adome wo nyame na adome mo obi a unti atai ti bi Nyankopon se wadome mo nyame hu ye mo mama tu tia dia na no me na flo so na Nyankopon wa bi esoro mama mama ye tie ngrofo no mo nam social media no Matema on kwa de mama me kwa de na me kan. Ye hwe nyame asa. Na ye nisu. Na ye dwuma wo esese Nyankopon hyira ye. Ye be ko heaven na ye nko heaven say. Lazarus hiani. Ye be ko Solomon ni David. O say ye ko heaven say Abraham sikani. Lazarus sikani. Na hiya mo say ya. Heaven go dey go be ube chat.
David Sikeni. David Sikeni. Nyame nhyira wo esra fo nyina. Edi wo kwa obi ababi. Mama. Nyame nhyira nyambo adasa na yebesa asia. Mama, nyame 05 yo 0548 931 0548 931 Obancha so be gina so che ne nyina ye nkyerɛkyerɛ na bia o so wonti eda me hu de ya nyame nkonko eboa hello Ana nyame nhyira odin da da ne ba bia kasa free acha mi na mi ya kum kasa free konongo konongo fue ye nyame nhyira mo wate anopai apela bako baba mama mpesa bompa ya mama Oma Bacha mama na odin de say bacha fami mami nyako erade tumfo mami nyako se ne ma o na ne ma nia ekoso wona ma ho nyina ho gogo eda wanim me de omo sha wonsa de me sa wonsa ye oje fadum eba omo ho bai bebi omo be fa bia e ma bone nka won mo da ewo Yesu Kristo dimu se mami nyako ma bi wo big critical problem bia honkonko save wo honkonko ho bai honkonko bom ho bai efi ya da ho efi bofu mu wo emusuo ni esan emebi nto ba we ma ene wona no ewade susu honkonko mutu ma no so bebi omo wo bia no omo nkwa ene ahode na de omo ye bia no enye yie ewo Yesu Kristo dimu amen 0548 931 0548 931 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 0551 931 ebra yegusu abompa ye ne yediama wadwuman yasre Isacho kamempa boga kame yale emanso ejina o he pacho jama ya sene meyem oyefun fasato yefun so sesi ana fagidie eta to why pacho yo udini de say pacho mi di mempi ye ne rade ne yaje nkwa Jesus Christ ebra mi bo wudi enko mami bi baby a owo sese ya erade me soma wudi no wudi ne ya asam no enti Jesus Christ di mutumi dobra woni peduam enye oja ewo ni peduanum enye ayaresa woni peduanum enye ayaresa nsenche ma wo sese ya mami bi Yesu Kristo di ni mutumi no na yaresa tumi empomra wo krem empomra wo honhom empomra ni peduanum emfa yaresa mro pe bia wotie bia ye di Yesu Kristo di mutumi mi tam ewo Yesu di mo afa honhom omutuso ema yaresa honhom da wase se obutu man bi so na wuyi pe bia free ho ewo Yesu Kristo di ni mu amen Amen. That's it. I'm sure. 0548 931 ye jina sam nente so na ye diama adwuma na ye diama so onyankopon anim tew emra yenso yasre nyame anim tew hello
Good morning, Mama. Morning, me da for fefe. We din there then maybe I can free. My friend is Sister Georgina. Because then Bible, the man. Oh ma. Mm. Erade wa ba wa Georgina say. Wasra wo ho mmoa. E de man mma. Erade de baabi a wasa wo de Georgina emeduro no. Eja tere ne fo mu duru ho. A tumi bia ntumi nsan ne ma wasetene ma abraba mu de biara da. Ho konkron butu mofra no so. Omo kwa onyame honhum di omanim na bom ho ban. Omo ba no kora honhum di omanim na bom ho ban. E momo koto musuo ni esemu. Momo koto ni pa bonfo nsem. Honkonko yesa ma ye ni abai. Ni yemu ade. Na ebi nka ni gyanwe hyi nyina. Hyira won na wonye nhyira. Sawon yare na onya pomdene. Yom kra fi owom no mu ni kwatenten men. Mo ma senchene ewo Yesu Kristo dini mu. Amen. Erade nhyira. Erade ne motew ena ya srese emra. Edi adwuma na ye wasetene ma brabom. Sister ya te wanim. Hello. Hello. Odi de na be akasa free. Amanyo mama. Nkabi. We are for heaven. Not for hello. We are for heaven. Oh. Edi nyankopon asi o. Nyankopon nhyira wo. Nhyira wo, nhyira wo. Amen. Tenne. Mama esujapo bibiri awari. Ye dia mesujapo. Erade ogongo. Erade ogongo ye na adwuma. Amen. Baba. Nyame nhyira. Enti nyame ani moto na yesre ye no aba wo so. Enti wo so tiwanim e wa adwumam emunamuna. Obi bebu sa niema na wantwa. Eni di natam. Amen. Tiwanim brother. Tiwanim sister na faji usika. Sere na faji usika. Senyame ani mtew ka wo ho a. Yebeka se wakotu awu. Ese ne yerade ani mtew. Ena wankasa nso wani mte. Enye nipa haai. Na wona wo ye won haai ne wo mu ana yerade aso nse wo pesi kamera. Enti chance se obeka nipa ba wo. Chance se obeji nipa tu. Sempo obusa no wantwa na okwa emane hawo se wrade se obeba beta okokokokokwa obeba wuchiri esa wani ma hotema ni nti esa siri a wosire che ni esa nse boa wo de boa ni nti sister de nene muti brother de nene muti ubehu ma sa diskana bro wrade nshira na wonka wo mama fa me number yi ma wo bia na wo pesenka wo frɛ but wo hwɛ ye no na credit no ene wa wini mu sesi anasa die me number ye 0242 154220 sati ni bia na fe na akofa pay 0242 154220 0242 154220. My number is 0242 154220. Eye momo lai. Ebre ye gusu bompa ye ya. Ye bo adwuma ye fon pa ye bo ware hompa ye. Wa ware ye kwa so bo so afode. Ati. Bo so afode. Erade bo ame. Me yisika ne me mpa boy. Fagina so. Ne rade nyakobo baabi a me ku obi akonete me ma me ku konete me ma me yire ni nyina ya bobo enu afode aya bwa esi yegusubo wadi asi eti me namba no se rade di bitu akoma se bebua heavy akwantuo dwumadia entwentwan wona ase ade dwumadie kese yi
ye ba ye nka se we mfa se mra ye keka number no enso wo biale bi ho ade na wona Erade asoma won se on sponsor heavy Akwantuo ni di omoji omunshira ye de ye famu di senior ye ne famu di na won so meso de Erade soma me no me be ka kire na wo de we ye wo de so so a eye wunshira inte keka ho na yesi ofin ehun nsuo eno an ye de noa enam ofin endi adwuma ye de sika na ye ti se Nyankopon boa wo no ma sika yibi fa be sponsor heavy Akwantuo dum bi ye nka nkiro se me hu se we da fa we koguwa ye se be boa ma hini na adwuma enkoso na wo be boa ne Nyankopon fa wo sika so ka ama obi a onim Kristo be hu Kristo a ye nhirama ma yenya okwan na kofi na kwa adwuma wo koi wo ton Awurade me yento wo bia emue wo tumu emu nto wo kasa honkonkon ba enya adwuma efri sa be ko nyame ma wo nya sika o ma wo kan sika bebre Awurade nhira na o ma ho bai wo ne ofie nyina Yesu ama dasene ye be sa esia bye bye.